Dr. Boaben Boahen Foster, the walking pharmacopoeia. Panin kwankyerɛfoɔ no ɛna ɛda Boaben Authentic Herbal Hospital ano ɛwɔ fɔntɔnfrɔm dwumadie so, ɛna ɔpanin aba abɛkyerɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ yadeɛ bi a ɛna ɛwɔ sɛ wotutu mmirika de kɔ ayaresabea no, nti nhaban bi ɛwɔ hɔnom a boa yie paa. Wakyerɛkyerɛ ne nyinaa, mpo nea ɛbɛboa ama mmarima sɛbe wɔn nkwamoa no ahoɔden anim a wɔntumi nwo, ne mmaa a wɔpɛ afuo nyinaa, wakyerɛ yɛn. Wei ɛyɛ low sperm count aduro ne kura mi. Akosi, wei ɛyɛ awo aduro. Ɔba ɔnyem a ɔpɛ sɛ wobɛwo na ɔba no ho ayɛ den. Akosi, nti mese me obi a mama no aduro bi a wanyem a wɔwo, yɛmfa sika nka no, ɔwo so a, less than 48 hours, hospital no nyinaa sɛ akwadaa no ho ɔden de mu firi ankɔ. Bɛrima a ɔbɔ adabirigyo no aduro kɛseɛ ni. Akosi, adeɛ wei mede yɛ aduro ma nkwadaa a wɔntumi nante, ɔbɛsɔre atumi ka sɛsi a half glass ɔno a mɛnwura wura fi, wotumi akyim lemon agum. Akosi, wokyim lemon agum na ɔnum sɛ wie a, akosi, wobɛtumi atwɛn one hour na wakyim akutu papa yi na de agu glass mu, ɛno nso half glass na wanom. Akosi, awo aduro na woyɛ yo saa deɛ makyerɛ simple yi ɛma wo. Ɔten bi kɔ woku oni low sperm count, wobɛwo sisi a. Oh, okay.